Oboso nora Anibre na mamidi nkomo bi fa nora wofutu ade ba ye ho se enye mfunso bia na obi de beyewa fa manyame ana afa ne saa dabi obi de Anibre ebe prawo anya urade na aka bo apayo wantia no a obekoso aye nipa Anibre fu asetena ya wo wiase abrabom utumi se woto aduane on na adwene ne ho first but ono no wa wo de aduane na bakura wa adwene ho a wo kɔ no ope ba bi de aduro agu se bedi ne wufiri wiase wa ntobi usika unfifiri na also mana magibi ni ba ono ni tiri mu pa wo de di aduane bi ne se wufiri wiase nipa Anibre fo na ufra brochire ba wo se wo ye madamfo ye ngotena ba bi num bi ensa na esisi monim nya wo na wo betu ya wo ba wo de ba akopɛ na wo chuzu se wo no makoda no wo de aduro ogum se wu firi wiase na ensa no wo de watu awie ono nsole nkoda ase ye betua ne kabo so me nti onipa wo ye Anibre fo wo abrabom se wo hia no a obozo se wa ntwo ho amede metima go hia se nipa na nka ni dibiem enum biem enye adwuma biem because onsusu ye nyina ye boni tie nipa kra na nko hene so o yare ne yenye onipa bi ti se David o tojoma na o hene o yale ye firi wo so na edomo body David so se so akuma pim David akuma opedu David de ye hunu su nipa da na nke nipa wo yare wa yale sa wo ne ho na wa prane afa wo dom bere medi wachi se ye nko hwehwe ne yankuni firi yase buza Anibre fo se wo dwene se David wu a na yare ye ne ba wan ne beba beto dwom biem Anibre fo gane ho onwene se wo na atomani die onwene se ona ade ni tu kwan onwene se sebeta fracha dan ya otimu na ade ama no onwene we nyina na Anibre na ka ne ho no udi ewu uwie no ono so wu kura oyo oke na so ne dom nam hwehwe David akuno na wiase ana ade akono wo Kristo sumu ne se onipa bia wadwene mu fan ma nipa no se da biara da ode na Anibre ne ka ne ho so obesori atia wo kra awurade manim guase to na boboa no na wo kenka o mabakosem ya ne ye da ne se so chiri ya na duru se toilet aka ne pe ba bia gya ne nan na ko wura obodan bi mu a sa bodan ni mu ko wura koto si wo gya ne nan ese ne dom bere ma se me yo hene muntimi hwe madagya ntimu nyina bonten ni wura bodan yi mu aba okoto ya na David na koto na ti no o kenka Bible no si David ben no wi sa na otwa na taade bi anka David wa akonya se okuno ba woni Anibre bi atia so ndi no wase me mfa me nsa nka ne awurade asra ne da ohina ye ne hu ye awie wapie o se ye no ma bo ajesu ye nya David ye beku no omo distance an obedini ajiro so ohene ena awurade de wo hye me nsa o wa wani bere me wa wo chiri me wa wo mpem ye wa ka wo nkona nkama sei ena wo dom ni gya wo ho obekoto se wu gya wo na me gina wachi pe na nkametimi de me sekan ya wo gowoku na nso me mfa me nsa nka ne onyame asra no se wo de wo pese o ya mebone akoso ontade ho nsakira ye ne mi na metwaye kametimi ku so he David obonani na ni suoba etome bia mo bi nya obone ansa na Anibre ye yale fun se bi wo so atoko ne emoa efi a wotiwu pese o de o maame manko na yeye enne mom de kan kwase asem agaba ntena fie ho anwani ntena fie nsem hunu saa because anaye ono hunu se mpanifo na wu mema na wu pro to be da ho ye cha agama ne benya bi nti ozo yisu saa amara ne se agaba ntena fie no okremu ni nyina no wofa unye Anibrefo ankomo bi se wunni bi edu Anibrefo wuti anwumre ejiranka awurade se ode ofidi ato a kura urumutu mu zawe no wan change no onzo afele anwumre wani bebe no onse nyumire wa fele poto rumutu na ka wonsam ajo bi wani ma wugina ho onso wa fele yenya ya nubire ne yehunu se yebesi ni nipa nante na abrabo akotote Joseph asoda Yesu su ho ache ni nuanom na Anibre ndi sada ya wakoka so obeye kese yese busuam nya na abeyi otitire ne se nti ye ntono obisi ye nkuno obisi abula ye mfa ne ndum edi ka de na to abulam obisi da bi obi beba be pie ne so yi no ye nyini ma yifuo no mo mfa ne nko ye to ye nuan because se abrabom obeba be ye obrempon edu Anibrefo no oyada ni enyina so bia o ade na ode tawo no eni nyina so ya mamu nyina ntoma ne kala ba ko pesa mo mpon ne dia amfata ni ntino wo tan tiawo mu nyina na mkoto ade no wokaje tiawo anso nkwa wo de no ofre ni Togo ne dia ye original anso mu nyina na motochem e wo kaje tia nipa Anibrefo hu na de bia wo nipa ho ye problem ma no wo se de ye musuo ma no da bia da wo ni suo na ye na nigye ofosu ya tina kurom ayi what news dodo wa say se buroni bi a wo na America
ne yonko broni poison no wo de yetie news ni bia ya adwene ho ba benya Ghana ni watu kwa akoto ne yonko Ghana ni no de aduru agu aduane amena die awu be so na no ohuro yenko hospital yesi obi na ato na duru obi na poison no obi timi fi abrochie baba boni nuanom ano yenko di kakra na mema mu mfiri bi ko onye hu abusua yenkote no ne obi poison no nipa nibrefo no ye ma ni bibia dio be ye nibre di na duro kura ya timi wo hene na abeton proto ama ne nksahye ase wasan ne kama sikani pie ya nibre ndi no wasa ato ama sikani se monkoko na mu nibrefo ne ma hwe aso abodam nibrefo ne actions bi a kire unya hunu na no zo ebusiefo ya bunzam bi no na wiase ikwade a wo ye bi ani nti ase nibrefo na ne di nkoma munyina na mokazo se ne kasa edache o nibrefo suba ni bi no Uni nyina na goto butu gobobo wotuga ne de ne ye papa che onso wudiem onhyeye onim sa de tie ani brendi musuo nka na wo mom kura ko kamfo first de na se ne wonam wuwo kwa so ano na wo ko ne ye ka che ne o tie ne se ani bre ye musuo ya de so wanya bi a te sadam ana bayie ana bonsam nyia panyini edi so wanya bi a tokone na ye free wa asetrem na moa wo kra na nipa ni brefo de onene tia wabra bo nsi wuye opem ko wani ma enyeye osa waji a enyeye da biara da so wodi won tepe wo se ye ni onu nya na bia adwuma de se ma adwuma de a woton no ebi na woton na enso so nkomo obedi afa ho no ompe ejo ma we yo ma bia emu nipa nyina ya aborofo aye ni brefo a yesre Kristo se na yafutu a yetue omu nyina befa bia bo won ntoma no na watwe won ho afiri anibre kura won wa abrabo mu na osoro atimi ahira nipa ame yakon akoyanim anibre ya yalebone nti obi a wuti anumre so ofisa anibre wo wafa akire nipa na ntwam obepe nkomo bi adi afa no because ahofade nipa ndi twam no onya bi saa anibre nti obi kotro obi wadi ase na wo cheke ntade nkofo de ba ho ne de no onim se enkoyie do so odi kan to de ho ansa anibre nti obi timi kwa yi ase na akwa akwose sadren se o nyina nchekeze ne nua bi bebo nsa ye be ma ne bi donkono ne mo aya kyekere be ma obi bi odi nyina wi akokọ na ma eda so e de ahye ne bag anibre ofuma begu fie no no nko adidi oni bufo uti anumre ye be se wani die kwan so se nsema ye kafa anibre hu nyina wa ohunu se enye papa yalefo nti memfa ho nkohyem na daatwe ani magu ase kofo mienu amebo won di wotre kunkum nyina no nibrefo ta wo mo badawie awrade ye won kase David a wonye nibrefo no ne nkomuni obedi ade na ose so obi da so wo so fie Jonathan timi mfa awrade adoye menye no ana onye nibrefo nti opon ye de ne fa mu nyina no onya ahenie no na ose hwehwe fie na no mota no no odi adoye bi di ato ye ka kyo ne se so obi fina kuma mu so odo obi gino ho ade mpa obi didi ma obi dia ye mfo ni bre no wotan ne nko ne so na wieye wan hwe ya be kwa baba bebo wa wutiri so tiawa ofosu na wo ka ni bre na ani bre asem ne de me makase no ma bi wo a ahankwa na ebenya no anwoya ani bre nantintwitwa obi ko kan obi ho asem agibia die sano mano we cheke a ne asade abase enye hwe sano mana mani petre na sano wani na Ghana na what's our problem no Anibre Ghana what's our problem no nyanwan mo abroche ni mo ba ya ye ni mo di nkomo Anibre wa abroche ni sha ne de ade ye dam ya bro ti se nsu Anibre nsu tade mo ya demo bro yo no ma bebre ho no ma ukọ country bia wunhu se nnuane nnua se bro mu nyina bibia si na wede ne kaaba no mo cheche o mu tiri mu fine bata ha hey o pa se ye tie se ya mo bi dunfo bi anfa heavy camera fo so se o bra na dia bakwa na o si eton na enka nsem be 1 month ubenye obi a ne bubefu ko bada ben na ofosu obi ka ne nyame no ana sade no sabe ya nwene sa obi ka ne nyame no obi anyina ho ene so obi ne nabusu ofrim but obi timi firi ne fie ko obi fie ko tan obi ti se Ghana
menani kobri obi e chese Ghana ya ba yi obi afri ni fie ne baaye obi a wantete ya detete no obi a wonimdi a ekuta no ezo obi timi fri ni nimdi ya ho ani bebre wonimdi ekuta e Ghana o Ghana ho ofo na asem na de aba no ena manfo bebere nsa because obi ani brenti otifie obi ani brenti onye hwe ya wo no otifie obi ani brenti odam obi ani brenti ni kru dam ama ne maye nyanka ene nam esesre because papa na sebo wadwuma no onye hwe ani bre boni nti ya twa ntrato no so amene efia ye mobo e Ghana ha na ka kwasi boneti na bro chiri no wadwene sebe Ghana fo so se nura ba dia bese ya de free da be na won se Ghana ya se nuro bi se de kwa bro chiri da kwasa abrofo ya de tabi yete se home second hand yensu enyi de ntonwe se go bi beto a awurade nyango bobo home second hand yensu enyi de nton ya Ghana wo bi so etu no wo ko efie fufuro na hwe ne no ma wo de kwa ya na rewo kotonwe kone koton ofoso no ma bi hon ma me se Ghana hankwa ne ka no Anibre unya hwe aya ne tie bi atoto yenim na yeyi sa no ma ne de ba stadium wo nya ba bi yibi yeyi no ma ne sa na eno ma na ya ba no aboden ha price da so kura ntimento but yene de asu yenyi ntonwe broni ni mmere sa no ma no na brofo mu nyimi sa o se ne no ma na konwa no yi but o pese wo yi ne wo bi nso woni bia mefa nko na dwe nyina no but ha unua what dress ya wo kono no wo ka chose atale we kroko free o we o kwi wa ye dancing krani be ma o sole onya djuma so de bi wa dress shep e fa ho o ton we ka ye da odami tra e ma ne to petrol gum ma no oni hui anso onu a wo ka sa asem ne we no so we 9 ibuza 90 wo so a wo ka wo de ya ofosu Anibre de ade a me se me pese me ka wo wiase nyina ma amanse wo a wo hwe meti ase se me se wo kasa bi wo ai wo Ghana nko a ase stop sa de no unwa ye yie fine ye nyina bibia si wo fie we yi kakra edrume bi onu nko na ye bu ne sesabe wonye obi an yiye no ye de krono apa no sese akwai the way ye yi bi onu so yi bi de dabra na no ne no man kwa sika bi ayira ye dabro na akwakofa oh ntondo wonye bi enye okay ye be semo Anibre ene ho ya ni nyansa ekwan no ni nyina homo na nam so but ene ye ka Anibre susuma wani mmiri obi wate na bebi wonam na bi enye ho na wonam ade odi ye obi a wonya sa de ne ye ne ho no ebi a wuntimi nyama nipa ko na wanya bi sisa life enye obi a ne sebo sorry a ne say sebimpe wa fa ne ho na wonam ebu okwa na ne papa ye ne noma bi oye ma obi ene na adum no enne sebo da ne ka ma ne oti ne fie papa bi wo so tu fie wo dwene ne ho wani abre no trust na check ho se brother na oteso no ano ya no ene amanfo won nsem a wo ka no obi amani ku ha dan saa wo kuma saa ma ni ku dete ahye tia ho e ka amanfo won nsem saa Anibre bone ene we de me nwie de wona mi ku no na ye krupani o abusuamu wona nka ye krupa o ye pani na nso nkuranya abagi na nimonyam enti saa na tie de a ni ni ku nwan ketwa no na Anibre wo ka be si opa na oton wo mo koke o we koke no de ko won hu na won che ne da misramu enne yitu fa ka chose dwede da wo so yekuta na yewdia na unwe bi koso anka bompa e ma no na doso wa ma obi na nso unwe fro koso no na yetwe ne san Anibre jansam keka na de wo ka no akaya yesi susuma nya utimu ana utimu adwen ana asema wo mu no akaya susu yibi firi wadwen mu ene umu na hia nipa na jansam keka amwani mre obi ade osikusa obanchi na memempo na no
and when him me put bunch and then you there. Okay. Don't force you. And a topic now the Abama will be very son. The Guanibra must have a beam, maybe a monam, I know what. Okay. It's young queen. I brought you. Anibre. Na ni tai ababete etwe na nipa dodo na no eya na ye ntia abrabo asesenka ye tie na ya tie abrabo ase na ye hu sede esinam ne kwan so a enka sa ne ma we se nyina ye be hu ni se ye ejinjan dia na se ade bia mfaso bia ni so nte no eni hu kwan se obi akrampo no eha ne ho ewo sa ne ma no se nani kwa akobre ne yonko se yenim se ehefo nkyire ye wo hwe no ebi didi bi achi na se yen satie num we se ni nyina no entimi enye pedade a na wo se obia edi ne lemu na obia hwe ne kwan a wonam na ene onua eni bre ni nua oyonko eni bre ne yonko obia wone ne ti office krampo no na ni bre na konwa ya wote so enti ene amane ema nyina no aye sakasaka de amaye amane bone fosam dodo na no ene ne yoye bone na no ene ekoso oni we na wie school JHS oni na wie SHS anase senior high school anase bi krampo na tertiary institution woni na wie ye na so ene nipa na kwa akodro abrochire bia wakwa akogina baabi amene filters ahodo abefo ye fa so di twetwa emfonyi ni ade wode bia yo bo okro Ghana ha se no akonya nkra tokro mu anase nkra moto mu anase kumase kotie bi atena ene wakwa akogina baabi atwa emfonyi ene wode filters ye atwa ne ho ahye ente no waye zoma no oda social media the yonko hu na ni bre no na se nipa we de wo skum na minimade che no we de ba ne sen wanya gina bia pasafe na wo to ne ho twene ba bia ni kwan se wo to ne ho twene emema ni kwan se oba na namu ma ono mu da no wo be hu se wa makwan na wonom fa no etise mojeduro ni nyina ne se wo pesika no no so de akwakoye that kind of dressing ni bi ba ne no wonim sa abefu yetimi ye den eye ntade ana so obi atade kretimi yi ne kon ni ye de aye den ono akasa ni tiesi so na etse ono ana gina ho bia ma me ye bo a TV so ye be yi me ko afiri ho obi atade bia hye na efe na me ye de me fonyi bia na me ko se no ko akosha atade nim e bia me hye suit anasa ma Jimmy Kente papa bi so e bi krampa na nya media wo hu so obi ti TV so for dodo na no bi ho a wardrobe nya omo ankasa ntade e na hyehyɛ wonom so se o me mate we se na ne wakodu se da bia wo change ne ho e na da bia wo sesa ne ho nti no ono so pese wo yete se wono afa na eniema ensem fatana no wode ne ho e kwa akohye mo because say o pese ono so ne yonko ne ho se wanya baabi papa bia gina che no Anibre enye yehwe ne yenye mu so hwe James anase yakubu wo ma na timi ensa chiche mu dunsia wona wo ka asem bo se baabi anita anase Anibre bone wo no ya na sakasaka ye ene ne ma bone nko na ya na ebuso wo ho enti ene ye ka kire wo bia ne yetofo se hweye ne gya ho toto no sa wo don ho e compare wo bi wo don ho toto wo afo abribia no pese se de obi ene ma sikoso e wo ne fie no wo pese sa pepepe ene koso de ma wo ye se de yi wo bi fie ye no esei wo bi fie eti hwede mu wani nku baabi a wo no na ye ho ye adwumaden na bo ho so na bo a wabusua na so konkan enu na betimi abo na ye kasa bi a ye de ho totototo nkofo na nanse na ba na mo aba be ka asem bi na ye me de power se wono e bia be ho se bi a wadress hyepe wono wote de sika kura to atade no wo pe ne bra wo ho bi na se o jatade hye na fa ye bi a e promo bi ma me jinwi wo hye enwi wo se hyeje wake up ya na saje we say she never ye ade ma me on to watch on to we say esa na hu ne ma nyina no be hu so da na ba na moa e kon kan so no wo beji se e bia ni sika no de ton so no konfo na de ma de se je ye na kwakoye yi bi ma ye eti ye ka che obi asa ya men hwe obi ho anase obi asa emfa nsa wasa kakra bia kita won wo dia wono eno ena ye wo dia mo ani nko ho na ye say wo mu so ya no mo Anibre enkofo no ye say no 9 no 10 Sametia sero pese yi mi free ase no mu a wa ma yonko entwanko na be ye dedi ama so betwadu ebe ya ma o se wankasa no wo beboa wo nua na wo kwa animu no na wo bi nim da chi de wo ba be hwe wo bi e bia ba bia me gina mi wo ne pa da sadwe pa bi e de ma mi nua bi bia ono so nim nte no wo be hu no ono so okotia abre watia
owo be ma brain ni afa enti wo mo so mo ni brain e ma no saa na ye ko mo ma na timi ensa ne che mudu nan no e ka kire wo mo se wo mo hwe na wo mo hoahoa wo nom ho e wo se bia metan we mani biri we say na wo di atro di tia no na wo kan sambone e de fa se nipa kro no no de hoahoa no wo se enipa ye yi na firi ase no ma na se ye yi na firi na adwane so wo bible se me hoahoa ho e wo saa ne ma no ho na enye ma wo so be ye saa na wo di atro e de tia no kwale basa humusu de ene asotwe na eba no e ya na so ntene ye ka cho bia se je Anibre na ye se okoto abo okoto we no se wo de Anibre so ba bia enso a anase baabi a yenso a eya na obu na pere wo pese wo ko wanim enso baabi a ablabo no wa sha asese na wo ko no wo bia wo no watotom be se 20-30 years ago no woni ni fie no emutwe eti menka sese de wo si ya ne ho no wo so pese wo kwa ya wo sa wo si mu nche yente no nya botre dem nya blema ho nya kopɔ ya adomo a bless fata mu no wo be yi na so akwa gina baabi a wo so ese fata se wo ye na ne betimi aboa ye ame yakɔ ye medi ye mfia ame ya boni bia na safi na bia no enkoba se ye de ye ho kwa akotum na timi aboa me ya brabo no so aye nkosofo so be mama me fama no nsia me da ase